nokwafo no press Sofo Kyirabosom oni ni made bi anyinsan a awoa tware kwaje kukunsa bonkum so kofi ayere so ntimi ngo ono so Abusu ya da bunyina masema makwa babio aha Nakoah Elisha TV saduma de ehia twede ampo Nyankopon ene de asedama no 2023 ne ye wuremu anu madi nkomo emprebebre ba makache wo se de bia Nyankopon akwa kan se 2023 ye die wo mpa na ye die ne beba agina wankasa so ansoro wa namo so antu anamo a ababo wankasa de wabusua bra sister Odi bise ya na afena kwawie na afena ye nhyira afede mabinu no nko ade aye dwajo etwa eni sun ede ama wo no wabusua odi fo number no ere gu kasa fo de ni so fa ene odi fo twetwe nkomo ne tu hyabra ho na mo na Nyankopon Nakoah aba se wo so nya na so fa so na bibia anye fa no obi a the prophet Nakoah Elisha the great agra ewiase na se di ba ko obi a different the great abofo Sanse kreta bofo adom na ba ne so no in fact the odi ye na esoso papa na dance e 31st na ye wura 1st January odi fo konya nka fie koya be adanse a eba enya adanse ketwa eni tira mpesa wo so beka ho bi fada ba no frodi for then odi for atwetwe odi for ha ma be ko de jai na ye nhye ye komo twetwe na the great agra prophet Nakoah Elisha. They say they didn't get come back here. Enter go for. Hey, Baba. Adum radi ache. Yeah. Yes. Adum radi ache. Mesama. Mesama me want am go be dia ba wa ni mo bi nya. Mesama. Yeah, me want am go be dia ba wa ni. Mesama. Hey! Yo, me want am for me dia bawa ni mo. Mesama. Yo, me want am for me dia bawa ni. Gobi, Baba. Ha! Yes, po. Ibi ase nyina de ha. Wonya atamfo. Tesa wo dasani. No kweba. Dia be what ase. Odu a oye bi ase nyina je. Wonya atamfo a ye friend Satan. And tesa wo dasani a ye de notie ene ye o. And tesa wo dasani a ye nyinsen boni mu na ye wo boni mu. Nti wi ase nipa fa hye wo ntiri mu se nipa bia wo tamfo. Nipa dasani bia wo hwe Elisha bia fa hye wo ntiri mu se o tamfo de Bobi no kreba. Bobi. Na wo tamfo edie ne bema wanam otutu atimi asisi yi e wo se wo sama watamfo no edini ma obi Everything I to say ndi se wantumi ansama watamfo na mo katuafo na wantua wo sefo ka untimi nde wo abra wo da ti ye wo nipa bebra tena ho aye nyame beye de otia no tie mfie bebre nyame onye hwe Nti wiase no obi Baba so obi se o ma wo nkwohwe nkwa emboa sa nipa ni mani hunu nsuo no wanya nkwa Kofi Elisha ni o 2023 nipa trima ye den Oni baby e kana musie ye ne ba bi esie ni ba Kofi Baba se ekoba se nipa be di nipa ewua obi fa watare atare yeah we how we show watare obi fa de kwa musie ya na de etutu obi na ho de hye ho e wonsam a wo beka Kofi na bia me ka asem bi se ye ka bayiye nya dia o wi di panam wo ani so sei before bayiye be di di pegu no ye dam ni pana boa okay na ye ku no honhom famu ayi a chabe to wo ni pa na ni adane wa boa abua bia eku ni ma ni bia abua bia nipa bia honhom bone ne eku ni ese ehwim ne kra bia no ye dane wa boa honhom famu no ma bia wo jai abrechire na sedem na ntwie ye dane wa boa kese akukọ ni ekum eh kum
ni ya chari said ye we nam omo cherry wo ho omo chari said ye o ma me aye aduane aduane so bi ade ye de ma na what ase so ni awe uni padia no wo ye wo bi a wo hwe Elisha spiritual wo be ye 4 months wo be ye 4 months eso what ase eno ne aka no se ti ase awuo okay kofi na de nti a me kire mu so obi du atale kwa musie ya kofi so obi so da yesa wona ba musie ya sa nipa ne ye friend krako asama okay sa nipa we sa me Elisha me de sa nipa ne kwa musie ye die tutu fam ne watale wa ho atale ya ne ya kanche adan owuo no afiri wo so ne yesi atare no okay na susuma pa atare no okay no me jawo na de bia on ba woni so ba so da yesa ye fra wo etu obi a so da yesa owuo bia o ne Elisha nkasa ne ye kire wo na pai okay na da bia uhu no aye ho da bia uhu no aye ho ya na ha me ne class oh me sorry ya na me bomb pai na mtwem o bomb pai che bonza ada bonza bomb pai obi na seven asori aye ko bebrebe wo mo bomb pai ya ne den so para no omo so na we be da ho ho bona de tru abai fo bebrebe kwa so dem obi me se o ko hwese de bai fo bi di ntema body ne dia bobre as a Christo ba ne won me bi ka wo so ya semo asu 2 years no enye tu ni kwa o ti de me kana sia ba dia me pesa me ka ko si nyina ne se kofi aba eni pada se ni bia mfa nhye ndirimu se ye ka owuo kra ni die kofi baba me ti we me wu apa na gwa na yes na gwa na yes ye komo be ye free na ye da fa bibia ma me hye mu ma me so why dey me say me Elisha why dey me wu apa ye dey aba awu da be na wo call him fa na wo sa ba ye wo kofi ye ka owu a me si owuo kra ye dey ene die nipa nti owuo no ye be ase ye dey ha wo ti we wu apa sese umwi dabi ojidi dabi kofi me ko ye dem ko wo ojidi baba mi wo he ba wo de kire mase no me ntiase kofi bogo baba enura me Elisha uwi e na wo ba le sese ontiase kofi baba Bible say yanwen ya bompaye ma yenda ni ada wo die ben enna it means say enipa bia se wo da uyowufo okay kofi it means say enipa bia unya da pe wo because who nim die wo wachi eye nyame pa wo be so okay anye nyame pa uko o mebi ene ma to wase pa obra o be bra asase su ayekwa eya bijan enti nipa bia wo hwe Elisha bia mfa nhye ditirimu se ye ka owuo adichie ni adesanye bia ye sorry ye wu na adom ni ehu obronti ni asan sorry na jana ka ye amisha pa ya mobo ya mobo tikofi da bia me ka se mi se nipa ku te sa akoko ukura akoko na wo de se ka tu ni biri nipa bia wo hwe Elisha bia fashion tribu se nkwa eye tia nipa bra bu enti entna ho ma wo bi mfa wo se kai e nya ka odi man chance say ye pa because ye wura ya nkase ya bra bo because say ye di abra bo mu hu nkoma ababu nipa bia wo hwe ya ma na hu se ne o se tu na bra bo mu ana mo papa ma mi musa o aya na ye ta aka ni bi shebre o nipa we ni shebre so o we ni shebre so we o ni shebre pasasi so we so kwa do ni shebre ni bi kura na ankantum say ya kan shebre mu ase shebre ankasa ye de ba dia na shebre na ti nipa so no say ni bi si ante me bia ma nipa hu se we ni shebre ni na say na shebre ni kwa ko kofi baba ye ka shebra nipa bia wo bi okay obia wo nipa bia wo bi bia da sani bia wo shebre uni shebra uni nipa de wa bodam da sani bia okay abofra bia ni wa ye wo ni free afum ba ye no abodam and it true because according to Bible also wo da wo na ye na nyame ye den edibo it means say nipa bia bi fa wo da ye fum nyame wa shira wa nsan na wo ba
betu be piasa aseswa na ewiase mu ahonhombone atumfo ne kabachire honhom mema baye ne mema e ma bonsam ne ya sorry ayede eti ya shebra wo yede e baye okay covid baba na ye ka shebra die nti a bisi dipa bia wo shebre obi etupai o wa kwantu omo obi koi within 2 years to onya nkrata na enia me koyie covid obi support the same thing when you 20 years 25 years 30 years or the sort of onya nkrata busa se emoje wo we mu no ye twa enye kokko de beba kokko na ye twa we so de atuntum beba the same kokko na na nkade na nke wo se nke ba nisa the power ye free fie ba yes the tia mo free fie ba ko mo no enipa went to cry for so many years na ne ma ye den ama na bra bo na onhu na bra bo so on hwe mu se abusua mu no akiri no hyebre wo fie no enye okay sawo shey Elisha 2023 went to cry for so many years ebre bie bi wa umre bi wo wiase mu be bia wa bra mo tie no saa adetie me pesa me kan de tu tri mu se hwewuru se nye saa da nyame bo na nye saa na ye wo hyebre na abusie wo firi mu no wachi nyeden enye okay sa abusia we ne ye kan se ye mpa ye abusia abusia sa wo tam wiase ya pade nyina kra de manoa wanim no obesere na so na ne wachi a ne yese Chikofi ye ka shabra enkura dipa waka sa shebre ni eje ye ka shabra eni dipa ni to waka sa wo shebre na wo wani no fa shebre eye nipa usunsu mu a wo de ba asas atias fo asa ati se obonsam atamfo abayfo anasunsu mo de sei obi shebre da ne so a papa yetimi esesa na sa agiba emanu ade ba ko nipa bi a wo hwe Elisha fan hwe trimu obonsam osei na awurade de oye ni yi okay tie me obonsam oye den osei na Kristo de oye ni enti sa wodi obi kọ oja mala bi se na na nikum otete me na na bubu ni bu ho na na ye ni sei na na ye ni sei de obeka se bosom na nsuo ni nye bi obe den na se oye ni yi no onti chen se nti se how big I was so ana amanie bi da so na on je ho ba bi e ya eyedifo bi ti se Elisha na wasa wo ne ye den e kasa okay na Elisha ye bi pa bi a ba bi a ye wura no e ho no wura ba bi a de no yes the great other because me ti ho kwa great above me yeso me ye ba ho mi a be no number bi twa mu zuro Zanaria Elia nyamio Zanaria Elia nyamio Zanaria hey nipanye enokre nipanye 2023 go be mekayo mekai ensem de bebre sisi o nipa ma wani na o ka asem bi ma ama abam ye be wi amebusa okay be wi amebusa but ma mebusa se nyankopɔ ne tumi na sote nyame ne tumi na sote never asonti never antire de na sofo timi kokonfo se me kwa godie to sofo so e nyame sofo duru ba bi no na afo ono a pese obekọ kokonfo je no akọji bibi dia bata badwuma na nte be bisa se nyame ne tumi na sote aha never na before 7 obi be friend ne ho sofo na obekọ oboson kwa na amala bi wo se omwa no na se nipa no nyame frɛ eni ne so okay na nyame na frɛ no never ono na apɛso ba so se bi o de nsa so funtum dade na wo twa na hwehwɛ na chi no omfata de covid there is no man of God a judge major de nyame afrɛ no kan untimi da untimi da said ye Shadrach Meshach Abednego oman koto no se nyame kan na afrɛ wo se eduma eni a untimi kwa duro so da
enti obi a ofre ne sofo a wokoma la nsu abosom na wokokosa na ntia say ni ba no eni nya me kan ne frɛ no wa frɛ ne ho ti sa sofo ni na yehu a yehu se omo de ono na frɛ ne sofo bi a frɛ no okoje bosom okoji ekoje sa ne ma ne be hihya sorry ya abosom se nya me frɛ o frɛ ni so nti saa nipa no die nyame afrɛ ne betimi ayɛ no ontimi yɛ o yɛ fake ti na ade bi ayɛ wɔ ne papa wɔ ne bɔne o yɛ fake saa nkɔfo ne sibi wɔ Ghana ha ba o mo dɔ so pa sɛ di ɔba be gum adivon mo ma fa kuntina sɛ agye ne yɛma bi ni ade bebre nyuma gu ase in the past bebre susu no agye bia no wobɛte wɔ mo ka ɔmo de yɛ sɛ ɔmo de deceive nipa or the gidi pansam ajapade gidi pansam nipa but untimi mbo nipa that you because of one something was saying to go say why shepe na untimi mwa abrebia we kuntan be set fa me so boane untimi but me say yen chechire say yen fa ne nto ho say yen nye den and Elisha kasa na nsan go bi yen cancel na I mean fancy okay Tina Elisha men proportion. Me pali ni me to nchia tenten go fi. Na say nchia ne de nkofo no ato ama. Wadi omo a. Pali ni me to nchia. Fa ne nkrata asem na me gema. Afi ni sa kan ya baba pali bo sha wo she ntimi ni so sa. Me di so mo di na de e be yi wo. Me tensa gu no so. Yes. Me tensa gu papa na so. O de it's all my uncle. So me men so nyame di for ke and dem sere wa men yes ade no kura enye ma never in your lifetime try to attempt to the prophet of God no you say papa nyehia but so nyehia that is it adenti na obi nyesika onye na ase na busuafo ebre ankomunim se ye de hyewe wo sika ometima bo abusua no silipo no yi na ni kura won hwe busua ni mpo na sebi omumu bi aye no mobo wa waji so bebo a Kofi papa mameka so no echiro sika kuro mu kwa wo no kure sika abo sika ni kuro mu kwai ewa de wi aseso no nipa mfa nhye wo ntiri mu se enye sika bia na ye den yedi yeso ko to sika na bola so kra afa no ohene sika fini eye on that point eye asempa so ko to sika se da bola so aye den fa na so bola so no kaka ne ke kan sumina so ahonye ba bi pai fa de ba o ti le make acho o ti mi nko toilet so na won ko to se aduane si so no wa fa se wodi David ubetimi akọ bola so na aduane si bola so no wa fa se wodi ubedi fese den na akono se den Kobi nti obi benya ni sika won kai fie no e wa se kire enye pa nipa bi a wo hwe Elisha bi a wo nye bi edru pepe so bi na won fie abusua no e wa se kire o na Elisha kasa mema wo hunu na kwai okay yes baba awari mu asem de eya na me pese me busa opi because yes eye problem ase de bia da nkofo de tete yen obi frem mononi a o se mi hia wa papa ka we che no betie mu na ya awari sem o frem wa awari sem but ase se basa suri ye ni nso a ase nkofo bi wo a ye ni o ma ni enti ye basa de nkra o se mi busa na so timi yi o ma no na bibia so timi ye fa eye de na oba bi timi trase frishia bebre ne ho ofe ode na oba yi se bi ye se oba yi wo shape be ma hu a na ni bagye no ho na nim ni padua tu se chimato bi ani wo oba yi se fata se ka be ma aware so watna sia aware ema eye den so na be ma so wo kwa aware wako ba ku ni wajai wako mienu ni wajai onu kro ya aware bi obetra mu bia no ne kodo na fo ofira aware ko di nti na sa ne ma wo nyina sisi e aware papa ya no mai ne nkofo a busa question omo akomanto me Kofi baba me ne wo ka se yo me baba akufra ko ntu mapa yeah na wa mana ho adiji so yes obai 7 or the damn body fra ko ntu yes me ka se wa mana ho so Kofi amambo na adenti utu kwai no o ware
Uniama no se yempre. Tony oba odi ka ware ni ntam ye de. And the penny of 42 years will be back. Or one bia na busia wine asori etia na ware. Kofi a busia etimi a operate life sama ne omo de adwum how I I mean mind if you are going to be a buy. We see fear ofi enye fiketua. And then if you know me so onye the one tongue because the entire busia born e da nyina ne say ye kuno ya freda pade. The entire eniafo man person obe ware na eniafo person na nije be wie peye ne say so ware a japade ne ba ko ba na japade be ne dia eya pene ma ne ye ne ware Tigovi mpanifo se wo kwa wale a ye be hisa busa panini ba ya kofi enuro ni abosom abusia na nteso no se musuo ni de me wo se ni yifa ne ho kofi ye kan e ho ka na ye kaketoa panini ba so beduru airport ne de ma so a wo different control ba ina no wo ahu ne ma no because enkreke nti entina wo sa hwi ni ho maye ne pa efiefo ne wo se kai dwana wo ti akwantu sa hwi ni ho nyame be ye hwi ni ho nyame be ye hwede aye obi abrabo kofi we the first time ni pe fra akwantu mu de yare fra akwantu ma ba fie ye bi ni eso panini tu kwai ni kofi wo se wasifia ma abusuafo wasifia ma wonia ba ene wo ba ye busuani bi anfi no tidie na aka bio wasifia ma abusuafo ama abusua no oma enebe oso obi store ma won e ma na chi ba no nuama omo ahyi skani eseli bibia omo bo ne fem and because of sad no a store obi ma abusua o sanka abusua timi ne bua na omo ahyi skani aseli ma nti no ene ye ku no ana ye bo ne dan said ye be ya obedru fi a on kai kra se o ma ye sika se ye family store na ye fa ye bibi se abusua ni nka it is so shay Elisha and yet yes rich you nyina ne do ye woni pa bia wo sere so okum ye woni pa wo sere pa okum etinye mi ba fikiri never everything na me ka kire wo say ye koso wa bra bom ye woni mu no e ma de nye wo say ni pa nyina ne do na ni pa nyina ne pe wo yie obi hye nkran o nyame be ye o nsa be kan sa ni pa na so ye no na ku the ocean nkran na wo ku sorry to an 2023 so we betie masema this year will be your year yen kasaka wo nice vision nante baby ya so man bi aso na spiritual Elisha baby ye ba 2 years yes say diabo ya bowa amaya bo busuani ya tu obi edu Elisha kasa ebeda ni se so wo baby na yare da ne so wo huni baby na adwuma ha ene Elisha nkasa ya the fast run na ne ya e be fa fe de ya ma wo hu say biase bibi wo biase the great Abba na to me prophet Nakoah Elisha great Abba why you twere nyina baba awari sebi ya ye biwie yes the kai pa se afe no ye sha ase no mu a mo join ne ye papa de me din ko mo ka kire me say afi ya ye besi me ye hira afi but akuku da bebre wo ha ma ware epeku afi me first message ya be kan first message do ka kire me kuku da message ebinum panifo bebre na ware egu but ba ko a agentre ha pa wo Ghana ha Sofo Kyirabosom baba yes Sofo Kyirabosom ne de gere tan ene ensem a wo akire de nyasem ketwa ensem a wo akire papa na nka se gira so de dem ka kira so de ma se hey Sofo ma me mu hu no wanansen a enye boni ya me amagam e mo bia hu Sofo ma me friend Sofo ma me bio because onye me yiri bio ase aware no gu ni nyina ne se me kofa oba foforo ene ne wo akura no so ho fe kura no fe bi ene na so de fo no so jeje hu aso fo ngeto ne Sofo ne yemba fe o na de fe se me ba fe Sofo ma me hu sa de we a matukokum omuna oso won ti ase se makwa ware makwa wo akire yes ohunya wada enti sa yo nti me ne Sofo ma me agai ena asore ma na ni omo boje so yi baba
asema o ka ye no abam panifo bebre na wari egu baba de me pese ye gira so ye kasa ye pa Sofo Kyirabosom aya sofo na wari egu Kofi baba Elisha 7 Kyirabosom oyenipa na de bia me ka asem bi se onipa bia ni ho asem no free afumu ba na Bible ye de ikura no ofre eni adom no e me fa na sase so na before nyame be frɛ obi wɔ ne dwuma yi mu no nyame ɔmfrɛ wɔ tene ni okay ɔfrɛ wɔ de boye ni dɛbi ka ɔte ase mete ase ba nyame ɔmfrɛ ne ɔtene ni ɔfrɛ wɔ de boye ni okay enti sɛ Kyirabosom etimi fa ne yire akyi ɛbɔ adwaman ana fa ne yire akyi ne obi wu a etimi sɛ na ɔfrɛ no ɛmaaye no na ɛyɛ abra bodada a wɔyɛ den owum okay na adwaman no owum because sɛ gobi yɛwɔ asɔfoɔ bebree wɔ hɔ no mu a menka di agoro yɛwɔ asɔfoɔ bebree wɔ hɔ no mu a adwaman ɔntumi mfiri mu ne mfiri mu kyena in spite of so oyɛ sɔfoɔ na ɔyɛ nsɛnkyɛnne ya de na still ɛyɛ nisu ayɛ ba yie bi na yɛ de ɛte ne mu ebi ne Kyirabosom die ayɛ ba yie ayɛ honhom yɛ ɛte ne mu adwaman na ɛwɔ ne mu na ayɛ ba yie ɛna ɛte ne mu ana yɛ kofi yɛ wɔ ahonhom so a woyɛ sɔfoɔ a bi sɛ woyɛ maasa bibidi no na yɛ ma wɔ ahoɔden bɛt na yɛ nyame ahoɔden ɔmode yɛ ɔmode ma nti yɛ wɔ asɔfoɔ a kofi ede ɔamfa ne ho anka ɔba ne ho kora ne ɛntɔ no the more a ɔyɛ saa de no obi kura tumi kasa me kɔ ɔba yɛ wɔn tumi hyɛ nkɔm me kɔ ɔba yɛ wɔn sika sɛm yɛ de ɛkɔ so me yɛ maa sɛm na sɛ nsi yes ɛyɛ saa tumi ne ɛkan n'akyi no bɛtɛ nyɛ nyame tumi nyame tumi nyɛ saa deɛ ɔmpɛ fi that is the reason I can say Holy Spirit honhom ɛyɛ kronkron no saa kwasi asɛm wɔ onye bi na ni asɔre ma so ɔmote asɛm wɔ yɛ still na ye o sɔfo ko anim sɔfo wa ya ne o sɔfo yɛ te wase saa asɔre ma ne so mintumi ne yam hyehyɛ sɛ mɛka sɛ bi ɔma yera hu ɔmo sɛn Kofi baba hwɛ Bible sɛ odikanfoɔ ne yɛ onifrɛ ni na ɔhwɛ ase a akyidifoɔ no nyinaa so bɛyɛ dɛ ɛbɛhwɛ ase nka me ya kan sɛ bi sɛ Kyirabosom ɔfrɛ bi ani ne so ya the Bible no kɔfɔ no bɛyɛ because Kofi deɛ nti a meka saa Ghana sɛ na Kyirabosom sɛ ɔpɛ sɛ ɔdi president nti wobɛgye de sɛ na Nakoah de bɛtumi aba radio so abɛka sɛ ne yere ɔne no agya abɛde wo sɛ woyɛ pani a nneɛma bi ɛte saa asɛm bɛ na Ghana ma mpanyin yɛnka asɛm bɛ na sɛbe yɛ ma mpanyin President Mahama nsɛm bɛ ne yɛmfa Tracy Buakye ade yɛ de yɛ na me yɛ na adoda panyin ne timi ba abɔntere bɛka sɛ sɛ ni sɛ wo wankasa ɔkasa na me yɛ sɛ woaboro ni yɛ na adoda nkwaku ba sɛ wo ne wo yere gya yɛ anka ɛyɛ bi di asɛm ɛyɛ asɛm ebi ka ɔte ase yɛ wei nyinaa ma yɛhunu sɛ ɛwɔ sɛ nipa ani yɛ de ɛda hɔ na nya akwantuo biara ne yɛ de yɛtu bi Bible no kɔfo ne sɛ Kyirabosom na yɛ so ntimi wo ana ansa no kai ba ɔno so wɔ ne medi na ɔfa no ɔno na wo Kyirabosom ne medi awo saa na ɔba ne ka ɔba ne se ɔba na ɔfa no yɛ ne medi na ɔno na Kyirabosom so ntimi wo susuma kuakua obiara ne na adwuma onyame abɔfo mpimpima obiara ne na adwuma susuma kuakua obiara ne na adwuma krimi ne na abɔfo obiara ne na adwuma so me mo Bible yɛ nokwafoɔ ɛyɛ panyin a yɛfrɛ no Kyirabosom a ɔwɔ nkran sɛ yɛ nokorɛ sɛ ne yere ɛsɛ ɔde ne maid awo ɛyɛ nokorɛ a tware kɔgye pɔku nsa bunkum so ɛyɛ nokorɛ obonkum wɔ ne hɔ aso de kɔ ɛyɛ asɛm Bible yɛ nokwafoɔ ma asɛm kɛntɔ so mmienu Sofo Kyirabosom anaa Kyirabosom sɛ wɔyɛ nipa kɔkɔ a tware kɔgye pɔku nsa bunkum so ɔyɛ kɔkɔ a ɔnyɛ kɔkɔɔ no ɔyɛ tuntum a kɔgye pɔku nsa nifa so ɔyɛ nipa tuntum a Kyirabosom yɛ tuntum ne fɛ
Assembly hobby. Nti on so on ntimi wo. E na no so wa oni me na wo. E wo so aka asem. Adu na enwo. Because ne yere so ntimi wo me match say. Bible oye nokwafo eye nokre se Sofo Kyirabosom oni ni made bi anyinsan a awoa tware kwa kukunsa bonkum so. Kofi eye so ntimi wo. Ono so mami Musa. Bible oye nokwafo eye nokre se Sofo Kyirabosom ne ho eni ho. Se ne ho ni ho a tware kwa kukunsa ni fa so. Se ne ho ni ho a Sem otimi wo ba ebe wiase a tware kwa poku ne nsa nifa so ten akofi otimi wo wey ewuja wey dia anyami o ba bo nuka fo na ka ifa bi de bi abika se ya bi fo na bi mu fi ase ko bi mu firi dai wo bi na ka se mo bi ase o pa ware aye de musa we abranti bi hwe Elisha oba bi hwe Elisha obi ehu opese o ware obi ehu opese o boa obi ehu opese o di tukwan obi ehu opese o di sibia baby wa frɛ papa Elisha papa ni pass me so opese o ware ni pass me so opese o boa ni pass me so opese o tu o di tukwan papa se won gi mi sika enni nti hwehwɛ mame papa obi ni nsan abɛhyɛ ni pese mi hu sa akwa ya mia mi mogya ya mia mi bia papa obi e di asama to me so me pese mi hu sa asem odi ato me so no eye no pre ana enye no pre papa obi afa ma de pese mi hu sa nipa we no isusu on the fire eye ono a ana enye ono a me ni oba bi etu o sa enu ani yes anamo ye busa de hunu wanamo se bi obesi ayi e bo obra 2023 ye besi mi ye papa bra bo be ko sen na ya kawo de e ko so de besi uhia ni na e de la shankasa me nim de wonkom na so de me wo ka kire wo se wo betie masema afi e be ye wafi yeah nshira nkawo so wo ne Elisha be kasa nyame nshira wo awusiafo nyame enso enhyira odifo na akwa Elisha do na fe the great agra dey di a wiase na agye so ye the great abofo ne nsema wo kana no de papa na Bible no kwafo wo se be nhwehwe mu dia ma in fact de bia meka ama wo ankasa a wo hwe me wo so te se me de me presenter me nyo odifo me huhu masa me ni ani ba kokra odi owo ani ne ani great agra ono na eka huhu masa Bible no kwafo na enya me dia enya me na mchim no buapa chim no ko bonku ana nifa ti nyame difo na ebusa ama Bible no kwafo na enam se ne die no kwafo te kira de mu no kore yi mu free sa de mu ende na me kan cho because we wa je so wo ba me so a me oba me nsa go me bo me di hwe nyame hira na onti de me cho number le gu so no ni din ede the great aga prophet Nakoah Elisha de ne twetwe nkomo na hey nyame ti ase pa ade awo wa bra bo be sesa me ka we kira wo se nyame wo ho a wo eni ma bi si uye afi 2023 tu abra bo ho na mo eni nyame di fo nkasa na wo eni okusuafo ye die eni nkoso be ye wo dia ma fa se dani bi ma me ba Kofi every year de nyame ya do ma share next video de wo bi e do me din ade Kofi